Ese ɔso afa Bible. Ɛɛ Kofi Asante asɔfodie no menyɛ sure sɛ mepene so. Onua. Woni mu bra no. Kofi Asante asɔfodie no. Ɛɛ Kofi wote me nka? Akoma FM. Hello Kofi. Na biribi abɔkɔ deɛ. Wani. Monka nkyerɛ wɔn wɔyɛ san so mommie speaker no mu na ɛnyɛ wɔn dea. Kwadwo yabea menim mesi sɛ wote me nka. Ah, sɛ sɛ deɛ me mete wo nka paa. Na Kumase te sɛn? Me nso mete wo nka. Kumase bɔkɔɔ egya no na ɛda so tua toɔ. Egya no deɛ yɛde bɛtua toɔ sɛ gidigidi sɛ bebree saa. Na Kwadwo, ma me nfa w'akyi the last 24 hours wo firi Kumasi mmɔ wo. Aha, bɔ me, bɔ me amaneɛ. Me wie a na magya atoa so. But ma me di kan nka wei nkyerɛ Ghana ne Asanteman nyinaa sɛ, Ghana yɛnfa mmaa obiara sɛ ɔnte ka mfa. Akoma FM. Ɛna yɛnfaa Ghana nso nhyɛɛ obiara nsa sɛ Ghana akonwa no ɛyɛ fie akonwa nti obiara mɛdi na obiara wie na ne ho tɔ no a na waba abɛtoa so. Sure. Sɛ Ghana the last 30 years sei na yɛn mpanyinfoɔ a ɛbaa so sɛɛ Ghana a, nka Kwadwo mene wo mmienu yɛnni baabi ase. Na meka no wɔ eh, before ansa na yɛredwan ne sɛ, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛnenam almost 80 years. Fellow Ghana Ghanaians. mpanyinfoɔ a ɛdi ɔman yi so averagely deɛ wɔsua koraa na ɔyɛ about 50 60. The next 20 years ɛdeɛ yɛmfa mma wɔn, wɔn nyinaa bɛfiri Ghana kɔ. But wo babunu a wotie me anɔpa yi a wohwɛ yɛn na wo wadi mfie 20, 30 a wokɔ a yɛka na because of politics wobɛ defend no at the end of the day sɛ wɔn nyinaa wu kɔ a me ne wo mmienu yɛbɛ import nsuo de afiri China. Kwadwo, awerɛhosɛm a yɛbaa Kumasi a yɛde pireyɛ na yɛtwe Kumasi mpanimfoɔ nananom ahemfo sɛ they are not angry enough. Ɛno nti baabi aduro no wɔn mmɛboa. Onua. Otumfoɔ no ankasa Kwadwo ɔde yɛ boa ma yɛn. Ɔhene, atea me se, sɛsi yɛ kurom a yɛte, sisi pie no hɔ obetumi abɛka sɛ yɛtu galamsey wɔ ne mpasua so, ɔnyɛ aware. Over 14 DCs ɛwɔ kurom ha a wɔn tu galamsey. You get it? MPs ɛtim ɛdi bi. Ɛna obiara di bi na party ma wɔn bia bi nie no yɛte akyire ne yɛ defend. You get it? Ɔdwo ma me nka Ghanafoɔ nyinaa nte ase Asanteman yabrɛ ɛne sɛ yɛn party no tam ne yɛde asoa Akoma yɛtam ne FM. yɛde soa yɛwie na wɔn Akoma sɛe ɔman no FM. wie a na wɔn agya hɔ kɔ. Kofi.